Dwumadi edi so yi Joyce Meyer namfo nom ne napamfo ɛwɔ ne soma adwuma mu na afa ho ka. Immoto ho ye kronfo. Abribi ayese ebeye de etene no ochina. Ochina ya asɛm a ehu pa. Ye share Joyce Meyer osum dwumedie na semfie aduasa no ma abesin koi. Ai maka asempa no mfie aduana enum. Nanso emu mfie num de na mekire ofie. Na mfie num a aka ne de me ye adwuma wa asɔre bi mu. Ena Awurade ka sɛ fa wase patra adwuma no kɔ etifi anafo atoye na epuye na mehia so besinipi. Na fa Awurade ebupo eyefumi. Ansa na meye de ka sɛ menye no. Odi we tu makoma so. Na ɔka kyerɛ me sɛ nneɛma miasa bi na mepɛ wo ye na sɛ wo ye a mɛhyira wo som adwuma yi so. Na meka kyerɛ sɛ ɔyɛ saa nneɛma miensa yi a mɛhyira wabrabɔ. Die di kan mepɛ sɛ dia wo bɛyɛ bia no. Ya dia kyɛn so ɛwɔ bibia a wo bɛyɛ bia mu. Sɛ yɛ kase yɛ dia kyɛn so yɛn kase nneɛma ne mmoro so na nyɛ pɛpɛpɛ yo. Ne ɛkyerɛ ne sɛ wo bɛyɛ dia wo bɛtumi ayɛ bia. Na ɛkyerɛ sɛ ne kwan so yɛ nneɛma biara. Sɛ yɛ ka biara ɛyɛ kwansi ɛda nkoso ne nkugu ntem. Na ɔmo yɛ ɔmo nneɛma biara no. Yantrom ho nsɛm ɔkyerɛ sɛm ni mu. Obi anto ne ba Judas. Yehu nkofo bebree ɛwɔ kyerɛ sɛm ni mu a na ɛwɔ sɛ mo si gyinaeɛ. Na ɔmo si gyinaeɛ bɔne. Ɛno akyi no yanti ɔmo nka biem. Na ɛno yɛ nikapa Gahazi kasa nkrofo no. Enti mepɛ sɛ mehyɛ wo kran. Bibia ɛwɔ sɛ woyɛ no. Yɛma ne nkyɛn so na ne titiri wɔ abra obi anhwɛ wo. Efiri sɛ Awurade deɛ abere bia ɔhwɛ wo. Sɛ wiase yɛtim no yɛnyɛ nneɛma ma ne nkyɛn so. Yɛyɛ no trokaa ɛne biara abere bia. Ane na sɛ yɛhwɛ nim sɛ ɔmbɛyɛ nneɛma kwan pa so deɛ a ɛne na yɛyɛ mfomsoɔ. Efiri sɛ yɛyɛ mom na wɔ sɛ Yesu so deɛ de ma ɔmo. Ɔman yɛ Kristofoɔ man. Enti ɛyɛ Kristofoɔ ɛna wɔ sɛ Yesu so deɛ de ma ɔmo. Enti yɛ haw kɛseɛ baako ne sɛ yɛbɛbɔ mmɔden ahwɛ sɛ yɛnyɛ te sɛ deɛ obi ateɛ no. Na mmom yɛbɛyɛ sɛ Yesu. Amen. Na deɛ ɛtɔ so mmienu ɔka kyerɛ me ne sɛ yɛ nipa a ne din ho teɛ. Ɔse abere bia de wobɔhyɛ so. Na ɛno ne yadeɛ no so wɔ wiase mu ne. Mumu dodo sɛ na agye brɛ efi adwuma mu sɛ na ɛbɛyɛ mo betwɛn obi. Ama no abesiesie bibia ma wo a wamma. Na nso wentumi amfrɛ wo. Yɛbɛtumi akɔso ɛdɔɔso ankasa. Ɛyɛ nokoredie. Sɛ abere bia woka nokore na woyɛ deɛ woka sɛ wobɛyɛ na wakɔso adi wo bɔhyɛ so. Na ɔsan so ka sɛ sika a mede bɛhyɛ wo nsa no hwɛ na woanyɛ ne basabasa. Abere bia fadi nokore. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɔkae ne sɛ abere bia yi ntawantawa fi w'abrabɔ mu. Sɛ wonnim ntawantawa a ɛne yɛkyerɛ akasakasa ekyinnyegyeɛ ɛntɔkɔ efiri adwene a ɛnhyia ho. Na deɛ ehu paa sɛ wode obi ho abufuo ɛbɛhyɛ wo mu. Ɛte sɛ deɛ woka sɛ ao mede Onyankopɔn dɔ na ɛdɔ wo. Na nso dwene ho wɔ wo tim sɛ hwɛ ne ho ahyi bi. Na mepɛ sɛ mede mmabu no dum ho asɛm no. Ɛde yɛ mfato ho. Ɛkyerɛ mo sɛ na de bɛmbɛyɛ deɛ kyɛn so. Na medwen sɛ ebenya suahu bi afiri mu sɛ yɛ asotie a. Mato asɛmpa etie do no yi mu baako ne sɛ. Ɛna ɔde ɔsoro ahende no bɛto mmabaawa du bi a ɔtase wɔn kanea sɛ ɔrekohyia ayefokunu no ho. Na emu num no yɛ nkwasea na enum no bi so yɛ madwemma. Nti efiri na kwam gye sɛ yɛbɛsi gyina yɛ sɛ ɔmo mu huan ne yɛbɛyɛ sɛ ɔmo. Na nkwaseafoɔ no fa wɔn kanea no.
Enya di a omo fa ngu bia ede ka ho ekoye. Na omo anya bibia anka ho. Omo ye de. Omo dwen se ewo se omo ye. Bibi kakra omo betwitwa omo ho se bibia ekoyi a. Wonim se odi simeduase ne fifie du adwuma mu a. Na se wo free fie simeduase pepepe a. De tibia nya de obekoko du adwuma mu ntem. Eni kwan se abribia wo twema ebre kon so na wetumi kai bibi. Amen. Me ye nipa bi a mempese mese emre enu ntimi osuban bi aseme ko ba bi a me twema emre no so pepepe frise efrise mempese me kontem a metena wo simedu wo ebra menya bibi anye nanso me ni Yakopon ye hu adwuma na madwemba ne fa ngugu tuano mu ka won kanea no e de koi omo fa ngu ni bi ka ho an omo disika na toye nanso omo fa ye se ba se omo behia se ba ne se omo behia sa bre na ifuhia na nti se ne de eye omo nhye bre na omo hya ase sa amre na nipa dom no nyina betwa hia wo ayifuhia na se nanso ayifurokunu no de eye anu okone oba ne papa ekodi ade a wo frɛ no etiri saano na etoda etimi chepa sa na bema ne nya de ope na we mu de ne de ekowie desuum na saa desuum don hwere no yenyina ya fa bibi saa mu pen ana meboa ese ayifurokunu no che pa sa na woba mameka bibi ncho bibi biara ye pen echechen se de adwin se beche no amen na ayifurokunu no chere ye no omu nyina eni kumye na wode dai na desuum no wotintie mu se hwe ayifurokunu no ni o monfredi na monkohia no ena mabawa no nyina sori keka won kanea na nkwasiafo no ka kire madwemma no se momma ye mungu ni bi na ye kanea redum na minima odie na so nkrofo sa ho ye mashi pa ebia meni ukwan se mebufu se osempakani nanso omo ho ye mebufu ne ye mebufu pa ni nipa empeso meye bibia nanso se omo kwa mane bi mu a na omo akoni pa omo ayade na ewo so omo ye no ho so omo moa won ene san krofo na do so wi ase pa na bibia me kasa hwe na omo wani ambre de obi wo se won nya krado so be ye de omo ye de nya ya we ye futupa menya nka me wo suma dwuma te se Joyce de no ene na me dofo nya menya yanka na me nya ye ofa kakra ya onhui se ya sam Kyj kakra ya chia me gina yi ebe se sa wodi tutu niam kakra ekomu no ho no hwe misua de don hwiri bebre ansame duru ha minimo asem a me ka chewi efiri na wiye ne na hyase nanso anya de mekoko gina ba biara da wo abra menye mafam de efise me gidi se no ne masede me pese metumi mawo de ye ewo me mu nyina me pese mebo metirima ka bibia a kyerɛw efise nim de krame nim se bibia nso bekoyi yo na abra mabawa no ko se wori koto bie no ayefrokunu ne bae na wona na wasiesie won ho no mama mbisa waye krado ana se Yesu be na waye krado ana hwe na wadwene ho se ubenya bread asiesie wo ho ewo so ye krado se obunsam se gina yeso beto ahye wo ne wagusua so a waye krado ana se odi ne be hye ne yesefata no na wagina pintin se wo wa enisuade hunu se wabeka osoma adwuma yi hu a wo de samra yi a wo mu yi ya ahobo ana ema de opesa wo ye no
Emre omo nam kwan so kɔtɔ ngu ne bi no, ɛna ayefrokunu ne bae. Na wana na wasiesie wɔn ho no, ne kɔ ayefrohyia n'ase, na wɔto pono ni mu. Hwɛ, eni kwan sɛ wotwɛn kosi bra ɔmbɛto pono ni mu. Meje ho nipa dodo a atwɛn akosi sɛ yɛto pono ni mu. Ɛno nti wentimi anya adwuma na ɔpɛ. Efiri sɛ wentimi anya wɔn afam deɛ, anaasɛ na ɛwɔ sɛ monyɛ de bra bi a ɔmo anya efiri sɛ ɛwɔ mo so mo kɔ adwuma mu nya adwuma deɛ nanso abere bia no agro wɔ mani so. Ɔmo mbɔ mo ho mmɔden saa mekandre nwumire sɛ sɛ wokɔ adwuma no wɔtwe na sɛ wopɔn na onum a na wo deɛ yɛmfa ne sɛ wɔ sɛ wo de mmerɛ ɛyɛ adwuma a ɛyɛ ɛnkɔ na wɔtwe pɛpɛɛpɛ na efiri hɔ na onum pɛpɛɛpɛ simenum ansa abɔ na wɔtwe ɛne simenum apa na onum ho wo bu sasa de tina wɔ sɛ meyɛ saa ade tina ni kwan sɛ wɔyɛ saa ade tina wo nkɔ so nya bibi nka ho sɛ wo duro hɔ na wɔtwe pɛpɛɛpɛ a ɛnya ade abɛkɔkɔ tena ase na wɔhyɛ adwuma se saa na wɔtwe na ara Ekopim so benya okafe bia no na omo obi ama ache no aboaboa ho na abɔ na wɔtwe apa ho sima dunu ana eduonu. Amen. Sɛ meka we na nya de amani tra mani nton efiri sɛ onyame akyerɛ me sɛ yɛyɛ saa na yɛ krono na yɛbɔ no na yɛwɔ mmaraketo bi a yɛdi mu a yɛnyina yɛnim ɛno na yɛfrɛ no mmarakuni no enti adeɛ bi a wɔpɛ sɛ nipa yɛma mo no mo nso menyama wɔn saara aw Awurade anka ɔhaw bi a yɛwɔ bia no betwa sɛ yɛyɛ saa meboa efiri sɛ sanka yɛwɔ adwuma a anka wɔn pɛ sɛ foforɔ ɛbɛyɛ saa nanso sɛ yɛyɛ nea yɛpɛ sɛ afoforɔ ɛyɛ a wo Eni enam kwen sɛ yɛ nneɛma ɛkyɛn so. Nkrɔfo bi wɔ hɔ a ɔmo nsie sika kakra mpo ma ɔmo ho megyeɛ. Sika bi ɔmbenya bia ɔmbɛdi ne nyinaa. Na sɛ wohyɛ aseɛ efiri mmrante bere mu a na sika bi ɔbenya bia no de kakra to hɔ a woyɛ saa ɔmpanyin fie sɛ bɛte wo haw so koraa. Yɛwɔ nkrɔfokuo mmienu. Wɔn mo ɛto kyakyɛ ne wɔn mo de sika hyɛ bibi mu. Wobɛtumi esi gyinaeɛ de a wopɛ na obi a ɔde ne ho a na ɔde ne sika hyɛ biribi mu no. Ɛyɛ a ɔbɔ afɔre anim ya. Na onim sɛ obenya mfasoɔ efiri saa afɔre na wabɔ ne so. Na ekyir no obenya awieyɛ pa. Muntie me. Obi wɔ dan mu a ɔdwene de ebesi ekyirei ana. Efiri sɛ awieyɛ no ɛbɛba. Amen. Ɛmbɔtoɔ ɛyɛ kronfoɔ. Yɛbɛkɔ so ayɛ nneɛma pa ɔkyena. Ɔkyena yɛ asɛm bi ehu. Emra na Pharaoh eko wo yaredom ne nyina mu no. Edu de fa mpɔnkyerɛne ho no. Na mpɔnkyerɛne, mene ngi mpɔnkyerɛne ho kra. Na ɔmo wɔ baabi biara, ɔmo wɔ mpa so, ɔmo wɔ fonu mu. Ɔmo wɔ mabra na so. Ɔmo wɔ madaka mu. Mekyerɛ na mpɔnkyerɛne no wɔ baabi biara. Ɛna Mose ka kyerɛ no sɛ, mɛbɔ mpa yi ama wo. Ama mpɔnkyerɛne no nyinaa rakɔ. Enti wo ka kyerɛ me mmerɛ a wopɛ sɛ mebɔ mpaeɛ. Ɛna tintinto ne kaa sɛ kyena. Afei ma membisa wasɛm. Sɛ mpɔnkyerɛne yɛ wo pa som a, ade nti na mɛtwe ɔkyena sɛ woyi wɔn afiri hɔ. Saa asɛm no deɛ ɛyɛ nika paa. Enti ma menka sɛ mɛnne mpɔnkyerɛne ne nna biem. Ye wɔn mo de mo sika hyɛ nneɛma mu. Ɔmo a ɔmo ɛyɛ de ɛtene. Hwɛ megye de sɛ nyansa, me ankasa me wɔ me nti asɛ fa nyansa ho. Nyansa ne sɛ woyɛ adeɛ bi sesia a ɔkyena w'ani bɛgye wɔ ho. Nyansa ne sɛ wɔkyɛ obibi ho nti asɛ ɛno ano no.
Na Yesu nso ama yɛn nyansa efiri Awurade. Yɛn a yɛgyina ha yɛn mu bia ɛwɔ nyansa. Wo hia kra bo sɛ ba bompa yɛ sɛ opɛ nyansa. Ɛwɔ sɛ bompa na ɔde nyansa ɛwɔ wo no ɛyɛ adwuma. Ɛna afei kyɛkyɛfo no so wɔ hɔ. Nkrɔfo no a abiri bia ɔmunya akonya. Sɛ ɔmbɛtumi ayɛ deɛ nyɛ nanso kwan bi so no nkonya bi besi ama bibia koyi ama ɔmo ewieyɛ no. Hwɛ mmabunu kwasiafo num no. Na ɔmo yɛ kyɛkyɛtofo. Na ɔmo dwen sɛ ayeforo kunu no bɛba ntɛm so. Enti ɛyɛ ade ɔmbɛnya ngu bebree. Ɔmo nsusu sɛ nyama betumi atwentwɛn so. Ɔmo nsusu sɛ ngu no betumi asa. Ɔmo nhyehyɛ bibia. Ɔmo kɔyɛ sɛnea na ɔmo pɛ sɛ ɔmo kɔ no. Ɛna ɔmo ɔbaka no kɔgya ɔmo. Na menim wo deɛ na so me de me pɛ sɛ ɔmo bɛkɔ agya me. Enti mɛyɛ bibia ɛwɔ sɛ meyɛ bia. Wa abra menim sɛ meyɛ deɛ metumi ayɛ a abere bi Onyankopɔn bɛyɛ deɛ obetumi ayɛ. Deɛ mekan no teɛ. Sɛ woyɛ deɛ wobetumi ayɛ a abere bi Onyankopɔn ɛbɛyɛ nea wontumi nyɛ no. Sɛ wopɛ fie foforo na baabi a wotena hɔ nso a anaasɛ watena apartment bi mu akyɛ paa wo wɔ nkɔla a hɔ na yɛ ma a wopɛ fie foforo a baabi a mu wɔ sɛsi a mu ni hɔ ni mu prapra mu wura ne nyina ntungu. Sɛ wopɛ sɛ Onyankopɔn ɛma wɔ hyɛn foforo a ɛne bɔ ho mmɔden bia na ɛhyɛn dada na ekita wo no di no ni. Amen. Enya wo ntade nsa homa no so anadwumu no nyinaa na nsɔre anɔpa ɛnhyɛ mfa mpie saa. Afei no kɔsɛm na mmerɛ de ba asɔre na ɛwɔ sɛ yɛsɛ no de ka nsɛm sɛ kyerɛ nipa nanso ɛno na yɛyɛ. Ɛma medɔmo nanso mesrɛ mo fam adwen kɔ ma ho siesie so. Ɛho hia sɛ obiara bɛhu surem ɛne okukum. Onyame amfra wo sɛ bɛyɛ sintidua. Enti kɔgyina hwehwɛ mu na hwɛ wo ho. Ansa na wapie. Wo deɛ simapɛ. Won kwa ye baako pɛ na won kwa baako pɛ adbɛma. Mebɛsɛ mebisa wo sɛ wan na wode wo kwa ɛbɛma no? Mesrɛw. Hwɛ na wan bɔ abrewa na emra a woda wuwo mpas. Wo hwɛ w'akyi a wo enu ho. Bibia anya ya sɛ wo benya nu ho ogyina ya wo sie nyinaa ho. Na wontimi nya hwe fa ho. Enti mepɛsɛ meka kyerɛ wo sɛ Onyame ɛne wo ɛka bibi ho asɛm a mumododo sɛ na Onyankopɔn ne wo ka bibi ho asɛm. Enkosoro. Entwe nhyɛda. Menye se fero na ne mpɔkyɛ ne ndama adi nchi biom. Ma wenimre na yɛno sese a ne Onyankopɔn ene wo ka ho asɛm no onim bibi. Ɛnyɛ ade obɛsesa na adwenda. Menye se da oyi Onyankopɔn ato nkyɛn ne fisa nyɛ adwuma da. Ɔkwadifo betumi akɔ adwuma na so ɔnyɛ ade ahotere ama no di bɛwɔ adwuma mu hɔ. Ɔmo tumi nyinyi ɛde fa bibiara ho a ɛnkɔyɛ wɔ ɔmo adwuma mu ɛna afɛ ɔmo pɔtɛ mu hɔ. Na so anya ade ɔmo keka ɔmo ho asesa mu bia. Ensɛm ɛyɛ ɔmo tai kapa ne sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo no mo siesie wei. Wadwene ɔmo yɛ ɔmo no. Yɛn ayɛ ne ɔmo no. Hwɛ sɛ wo bɛsiesie ɔhaw a wo fa mu no. Kyɛn sɛ wo bɛhwɛ anim sɛ obi bɛyɛ ama wo no. Sɛ wo hwɛ Yohane homa etinum kyɛmu wɔtwe na edi kan no a nsɛm bi wɔ hɔ a mede ayɛ mfato ho. Mpɛn bebree wɔ me nsɛm na ya meka nim. Nokure ni saa nsɛm na fono me kunu ankasa. Na susua de bebree ɛwɔ saa asɛm nim. Sɛ wo hu sɛ wo mmɔbɔ a ɛna yɛ krado sɛ ho bɛpopo. Yeye kyire no Yudafo afahyɛ duruye no Yesu kɔ Jerusalem. Insu otade bi ɛwɔ Jerusalem nyantene po kɛseɛ no ho a wɔfrɛ no Hebrew mu sɛ Bethesda a ntronu enum
etwa ho ehia na no mo frɛ no abrana enti otade kɛse da hɔ ɛne ɛwɔ abrana nipa na ɔmo da abrana yi so bi ɛyɛ enipa a ɔmo adi dɛm enifrafoɔ abafan ɛne wɔn a wɔabubu na ɔmo hia nsɛnkyerɛnne na ɛkwan a na ɛfa so yɛ adwuma nie dakoro wɔ afemu no nyinaa dakoro pɛ ɔbɔfoɔ bɛbɛka nsuo no afra na nipa obedi kan atom no ɔno na obenya ne nsɛnkyerɛnne na papa baako bi deɛ watena saa tebea no mu mfie 38 na Yesu hu sɛ ɔda hɔ na ɔtee sɛ wakyɛre hɔ no obisaa ne sɛ saa asɛm yi a meekan ɛyɛ menika paa yie obisaa papa ne sɛ wopɛ sɛ ho yɛ wo den anaa ɛde asɛm bisa so no ne mepɛ sɛ me ho tɔ me ɛno nti na meda ha deɛ na wɔka kyɛ ne pɔten ne sɛ woayɛ krado sɛ wobɛyɛ deɛ betumi ama wo ho atɔ wo anaa enti ebia mo nso mebusa mo saa ene mo dodo sɛ ne hia sesɛe wo mabrabo mu yo mo ayɛ krado sɛ mobɛyɛ deɛ sesɛ mo yɛ sɛ ne ɛbɛyɛ mobɛnya saa sesɛe ne wo mabrabo mu anaa anaa mbɛkɔ so abɔmpa yɛ akyerɛ de sɛ bɛyɛ nsɛnkyerɛnne anaa wo busa sɛ adan mpaebɔ nyɛ adwuma anaa no kran mpaebɔ yɛ adwuma yɛne nyame na ɛyɛ adwuma yi abom na ɛwɔ sɛ yɛyɛ afɛmu deɛ na ɔno so yɛ na afɛmu deɛ ɔntimi nyɛ afɛmu deɛ ma yɛn ɛna yɛtimi nyɛ na afɛmu deɛ ma no ɛmpɛn bebree sɛ ɛbɔ mpae a ɔbɛkyerɛ ne atɔkyema no ayɛ Onyankopɔn bɛkyerɛ ne atɔkyema no na sɛ wogye to mu a ɛbɛyɛ nwanwan yie ɛbɛyɛ Kristo ni bia nwanwan yie so mo bɛhyɛ asɛ yɛ Onyankopɔn aka kyerɛ mo sɛ mo nyɛ no a mo abrabɔ bɛsesa mo ne medwe sa papa we hu paa obisa ne sɛ wopɛ sɛ ho tɔ wo enti mepɛ sɛ wo wura befi mebisa wo ɛyɛ ade a wopɛ sɛ ho tɔ wo anaa ɛsesaeɛ na wo sɛ wopɛ no ɛnokorɛ sɛ wopɛ anaa woayɛ krado sɛ wobɛyɛ wa fɛmu deɛ owura ɔyarefo no bua ne sɛ afei mobɛhu ne ha wankasa na ɔyarefo no bua ne sɛ owura me ne nipa bi asɛnsuo no ho no a ɔde me kɔtɔ tadeɛ ni mu na sɛ merekɔ a na obi adi m'anim kan kɔ emu mɔbrowa munim ade pɔte ha nipa dodoɔ na ne sɛ ɔmo bɛtena faako epu ɔmo ho abonfia abribia mebu me ho abonfia mfie bebree ɛnam de me papa ɛde yɛ me no nti enti ɛyɛ na medwen sɛ sanka saa asɛm nya ntumi anka menya abrabɔ pa ankasa ma meka bibi nkyerɛw ɛmfa me ho ne ade ato wo betumi akɔso nya abrabɔ papa Onyankopɔn ka sɛ ɔnhwɛ nipa anim no na ɛyɛ n'anibresɛm na kyerɛwsɛm no wɔ hɔ ma obi a ɔdidi obi biara a ɔbɛgye adi wobɛtumi anya dekode biara kyerɛwsɛm no ka sɛ wobɛtumi anya no nanso sɛ wobɛbɔ ho abɔmfia na sɛ wobɛnya tumi wontumi anya ne nyinaa mmom na wobɛka sɛ wodeɛ wonnim deɛ mefam mewɔ nyinasoɔ nti a mebu me ho abɔmfia nanso deɛ mepa ka kyɛ wo ani ɛnyɛ ade ɛboa wɔ kwan bia so wobɛtumi abu ho abɔmfia kɔpem sɛ Yesu bɛba na wo haw no bɛda so wɔ hɔ ɛnyɛ ade a ɔbɛboa wo ade pa bɛn pa na ɛbɛyɛ ama wo ɛmfa mfaso bi ambrɛ wo ɛyɛ wo mmerɛ na wo sɛ ne kɛkɛ owura menni obi a ɔde mbɛkɔ akɔto tadeɛ nim na hwɛ ɛno ne ade a yɛpɛ yɛbɛ sɛ obi ba na Joyce wobɛtumi abɔ mpaeɛ ama me Bompa ye mami why no how we nyina mfiri so nkɔ na wani de Yesu ka kyerɛ yarefo bɛman uhui na Yesu si ne sɛ ɛdeɛn sɔre ɔtie mu Yiwu kete na nanti na mani jiwe hu aka kyerɛ ne sɛ praprefi na wayɛ ne nso na wonim ebia
ebia no resimeduana nim na twa kwan ba ha ebetie se me ka cho se sorry jai se wo bu hu abonfia no na sorry na koye wa famu de yen fa bribia ento honum emao Mesa Yesu biom yen fa bribia ento homao de sefata ene se bewu ne yakobonsam gem Nanso nyame amayen bone fafri ani adom na wahyehye eniama pa bebre ato ho ama yabra bodeda na trosem ne kase ebia ye benantim na onyakopon ahyehye eniama pa bebre ama yabra bodeda Onyame bema wo adom obema wo ahoden obema wo tumi na eso anya de obeya ama wo sorry Yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛte wo nka